wasi me kwa Mami. Me kwa sorry aba. Wo kwa sorry aba. Ye Ewurade me da wase. Se me bai da so kura ni gidie mu. Nyame de so nim say. Ono anam ne kroko kesim na msana na ba. Me yenje ni. Eno ana me. Me koma elite. Ene woni nyame nkomra why? So ben ho am woni dia ja me ju. Ah na, se no ase control breast you no mpe. Me pass no. Ayo, Matia. Ewurade. Mami. Match. Hey, Yajo. Let's say. Nyame adom. Na Maria we. Oh, Maria, wan hia no. Se sia na obesena kọ. Sorry. Oh, wonu ba bia kra. Enti osu nyame na yi ana se osu mbosuma na yi. Ma o metim ba bi me nka mesu nyame. Wo se pesa nanim huma awurade. Eyampa eye nyame so de ye. Na ma wo kan se memna 6, na ma ba 6 na wo kogya me na no ase ne sei. Wo na di YouTube na nimo. Ti wan kontam a. Eya no ankro ne ha meeting trokra. Na me ko se ma bo anopa yi. Wo sa na pa 6 na wo kode ase ne sei. Ma to stone mu. Enchesa wo de ti no. Se wo gina ha ka se na wo ti na ka wo waduru. Se sie na wo besena kọ. Why? Nyabotre. Meso mbosuma sen. Oh. Ya ni wa nyabotre kakra.